Wonderful Mame ma kwaba emfa mra dwumadi atne din Nkuranhyemre ewo Adom TV so. Ema wo sepe ye manager se ohwe dwumadi we. Edin yam yeso ene ni tekotegu. Na megini se wo mpomo ye. Yo. Abrabo aye bue no enya se ebedrida. Life will always be tough. Life will always be challenging. There will always be pressure in life. And life will keep on changing from good to worse. You too. Abrabo ayebu no da bia to bia mo ba dine. Enu nti no sa opese wa abrabo mo sakra. Abrabo anya mresa o. Abrabo no ayebo no efitete besi ne sa na tie. Ne momoni a wosi nkete egina ho epe akade ya wodi bubura no ena ma abrabo emre ama woni. Sabita frache ebro ya ani ye de chefo mu asase ne atiase na kata so edne nanso obeto no bobre epagya ne ti efri anweamu agina owia bebo no enso beto agu no so ogina mu saa kosi mra obetenten na waso ebro bebrebe ebro ba kope abrabo bibia ni wa emfa apeniemu bibia ni wa emfa ejamu ansa ayeye na mmom no ewo subane a wobetimi de afas apeniemu ene be kire babia wokọ enti hunu se ya wo nipa die abrabo no enye mresa na gya se da bia wo de complain ma ena ebre ene ebre de wo ho ahwese de wo ho won sabesi fom nye da bia na be koyie amfonso de obeye emponku gonde obedi gitumu na mmom no sesa utimi yi nyoma bi fu abra bom na odi nyoma bi eka ho. There are behaviors you have to let go. Sa me de se ya na tie suban no se otochene na ohwe wachi na no a wode wo ho compare obi ni pesimesi wa ye agame na me dabi suban bi ho a sesa ujemu abrabo enya kansie obi ade ne laimu na mo wodi laimu no sesa wotimi sua kwa befa so etu minikatuo na wadi nkunim se opese udidi na ye kama ye aduane ayedie we de kama ye aduane ayedie sanso na opese wadwene so eyeyi a ye wo adwene ayedwene onipa dua no wo ho na suban wo ho na adwene a wodwene na sunsum wo ho ense da wodidi a wodi aduane pa ma we de moto ye no sa na nsempa be ma wadwene so ato yie na mpo suban pa a wodote mu be ma osunsum so ato yie enti enwene se wababa be yie wo mra mpo wadwene mu ayefi ena enwene se wababa be yie wo mra wodo eni wadwene ponso abrabo ye wakade a yede bubura. So begin to replace low self-esteem with motivation to be better. Wodachi be yie ne nyina so anyway abrabo no enhye na mu no enhye no munchiminka na momwone a wasua enhye na dware no ena obekoyie de odika ne sa obepe enamfo a wo hyenkuran enamfo a wo subane enamfo a wo suahunu na empo woni a won hye onkuran no ja onto baabi sabe nya by force samu you namfofo obi kan protocol say your associations will determine your destinations. Woni a no nante no be kire bi ba beduro obi su ka say show me your friend and I show your character o kire mo danfo be kire osuban enti namfo huhia nanso namfo pa esombo enamfo ehuhia abrabomu enamfo pa esombo abrabomu sanso na abusua wo mu yi enye obi a na pe oyie pe abusuani a sebe wapo wo nyansa na fa ho twere no na sua de firi ne ho adwuma ye wo yi obu a oye bibia e ofe emu wani nguso ne bisa nse ade a wo yi de na wo yo ya eye ne sua ne suban no emfa ni tan enhwe no ena prisla de osori a ona da bia e ma na adwuma ena ni take over Adom a na prisla enti de e wo nia wo yo nti ena meta me frɛ no eza pese obi frɛ wo a ne nyina so ene nia wo yo ene kwane a ofa so ekasa ekyire nipa
and a better one for. You see, if you want to transform your life, you need to protect yourself from people who will pull you back. You need people who know and until so ye oh we want me oh yanko say yanko fa yanko no musa yanko di machi yanko pe member say yanko for no twe one sign anyone ano kasa achi. There are people you need to protect yourself from. You can change your life if you change your friends. Yet you what you say one nkokoba na ntia akoma na achi wo. If you hang out with chickens, you definitely are going to be plucked by the eagle. So when nkokoma na ntia empo akoma na achi wo. Na usua ene oso na ntia yesuru. Enti siasa so be oso na abojata na emo wonwura mu asuro wo. Udu baby na asa wabra ka che won se mekọ manim ba akwa ka ho. Udu baby na asa wabama obu aka se mekọ ba akwa ka ho. Udu baby na asa jamu aka se metu me nan wo chena akọ manim kakra. Baby wadru apese wo jamu no. Ho na wonhira efriba. Ni wabọ mpa ya nko yie. Ena aka se wo jampa bo no. Ebi ene na be yie. Entimi nue abrabo ayebo no enye enkonya. Ena obi kan abrabo onye miracle. Abrabo enye nkonya. Abrabo nyina so esubane. Eye neye eye suahunu ni nyansa. Eye kasa ye kan ya adwen process for self talk. Eye nneoma ye sinkete se ebeyo. Nneoma ye jamu ene abrabo. Se wo hwe me a wone gye me ho. Sa na me so manage wo ho. Na wone agye me ho no bisa se de na mama yo amedum pempenso ameduro no. Na pe bi kan wo de ho. Me so me hwe wo manage wo ho. Bi bisa se de na wayo a wadu ba bi a waduro no. Wo kire me na me kire wo a ye nyina sakra abrabo mu a. Ya abrabo ebe yie. Ese se ye tefa ko a ye ka se life is tough. Life is tough. Yes, life will continue to be tough. But tough guys will always win the race of life. Abrabo be koso ayedene. Abrabo be koso emesu atogu yeso. Nanso won ye wonim ne adi nsuo ye no. Wan ene edi nkunim abrabo. Enti me nua ba ma ne me nua ba. Ba bia ogina bia no. Men kanda sa abrabo ayedene. Ka se ayedene na me pa kade ebunkam de ayedene so. Simple dako bia se duane mu odu se de na o de se kan bo ho baako mienu. Ento se bebo du no bo se duane ho atwa kakra bi. Sa na abrabote anamu ntuo baako mienu edobeko anim. Na mo ko baako na san wachi a mempa ba san sode na ko anim. Wo yoyoyo a ebe kwadre na wahu se ye no. You say practice makes man perfect. Ukoso ye no na wo hunu. Simple we obi a wo so anopa. Untimi hwe yire no mpo kan say I love you. Ene de ka kire won say na me ka kire me kan say oh sweetheart I love you. Ne ye be de na wosua yo a sa kasa na kan no ebe hye ho kan nkwan na wasua yo. Sua bibia esefata yo. Sua bibia ehye wan kasa nkran yo. Sua bibia ekenya wo eyo. Ne gya nyoma eka wo hye no eyo. Sua bibia betimi ama abrabo so aba mfa so ama wo na obi. Ne gya se nyoma wo ye no nyina eka wo hye no. Abusua emede se onim twa na montwe we. Me mpa abone se onyame be hye wo dene ahye wo ma. Na de aye nyina be wie peyo enedai. Diam je so ene ni tekotego. Me dam panimfa wo so masene bo me chedom a me dwumade ba ho. Titire agya mpadu Welbeck ena Priscilla me dam ase. Ena mo hwe camera sound ena MC afo nyina me dam ase. Wo chena nyame ya adom na adom do yen e wa adom TV a. Adom so na be hira me ye hia bio. Oni onyame entina.